Samuel nwoma etoso mienu ti dunsia. Na David twa mu free atifi ho kakra no. Hwe. Mephibosheth abofra Ziba behia no. Ode mfrumu mienu a wahihye won a wososo pan no mu a ahanu. Ne bobe aba wabɔ no ntoa wo ha. Ne brodoma ntoa wo ha. Ne nsa nwoma kotokuo ma. Na ohene ka kyerɛ Ziba sɛ, "Wo de ye no mrebɛyɛ dan." Na Ziba sɛ, "Mfrumu yi, wɔmfa ma ohene fie na wɔntena so. Na paano ni nuaba yi, mrantie no ni. Na nsa yi nso, wɔmfa ma wɔn a wabrɛ ɛsrɛ soɔ na wɔnnom." Na ohene ka sɛ, "Na ɛhe na wo wura ba no wɔ?" Na Ziba ka kyerɛ ohene sɛ, "Hwɛ, ɔte Yerusalem. Na ɔse, ɛnɛ Israel fie bɛdane magya hinie ama me." Ɛna ohene ka kyerɛ Ziba sɛ, "Hwɛ, deɛ ɛyɛ Mephibosheth deɛ nyinaa yɛ wo dea." Na Ziba ka sɛ, "Mekoto wo. Ma menya me wura ɔhene anim animonyam." Na ohene David duru Bahurim no. Hwɛ, ɔbarima bi a ofiri Saul busua mu a ɔfrɛ no Shimei a ɔyɛ Garaba frɛdi firi hɔ bae. Na ɔreba no, na ɔredome. Na ɔpa David ne ohene David nkoa nyinaa boɔ. Nso na ɔman no nyinaa ne mmarima akofofoɔ no nyinaa wɔwɔ ne nifa ne ne benkum. Na Shimei redome no sɛ ɔka yɛnie. Firi adi, mogyapɛfoɔ, onipa huhuni. Awurade adane sɔre a wobedi n'adeɛ no fie mogya nyinaa aba wo so. Na Awurade de ahenni no ahyɛ wo ba Absalom nsa. Na hwɛ, w'amanneɛ mu na woda yi, na onipa a mogya wɔ ne ho ne wo. Ɛna Syria ba Abisai ka kyerɛ ɔhene sɛ, "Adɛn nti na ɔkrama firi dome me wura ɔhene yi? Ma menkɔfa ne tirɛ." Na ɔhene sɛ, "Ɛdeɛn na me ne mo Syria mma wɔyɔ? Ma no nnome ara. Na Awurade ase no sɛ, dome David. Na hwan na ɔbɛka kyerɛ no sɛ, adɛn nti na woreyɔ sɛ yie?" Na David ka kyerɛ Abisai ne ne nkoa sɛ, "Hwɛ, me ba a ofiri me yam na ɔrehwehwɛ me akume yi, na kampɛ sɛ Benyamin yi. Munyaa no mma no no me, ɛfiri sɛ Awurade na wahyɛ no. Ebia Awurade bɛhwɛ mama ne hunu. Na Awurade de papa ahyɛ me nnome a ɔredome me nnɛ yi anan mu." Na David ne ne nipa no nam kwan no so rekorɔ no. Na Shimei nam bepɔ no ho ne ntenten so rekɔ. Na ɔrekorɔ no, na ɔredome ara. Na osanee no paa naboɔ, na ɔtoo mfuturo petee. Na ɔhene ne ɔman a ɔka ne ho no nyinaa duri, na wabrɛ, na wɔhome wɔ hɔ. Na Absalom ne Israel mmarima nyinaa ba Yerusalem. Na Ahithophel ka ne ho. Na Akan ne Husai a ɔyɛ David adamfo no ba Absalom nkyɛn no. Husai ka kyerɛ Absalom sɛ, "Ɔhene nkwa so." Na Absalom ka kyerɛ Husai sɛ, "Wadɔyɛ a wode yɛ wadamfo nie. Adɛn nti na wo ne wadamfo no ankorɔ?" Na Husai ka kyerɛ Absalom sɛ, "Dabi, na deɛ Awurade ne ɔman yi ne Israel mmarima nyinaa afa no no, ɔno na mɛne deɛ, na me ne no atena. Bio nso, hwan na mɛsom no? Ɛnyɛ ne ba anim. Sɛdeɛ mesom wagya anim no, saa ara na mɛyɔ no w'anim." Ɛna Absalom ka kyerɛ Ahithophel sɛ, "Muntu deɛ yɛnwɛ ho agyina." Na Ahithophel ka kyerɛ Absalom sɛ, "Kɔ wagya mpenafo a ogyaa wɔn sɛ wɔhwɛ fie no ho. Na Israel nyinaa nte sɛ, wama wɔn ho abɔn wagya, na wɔn a wɔwɔ wo nkyɛn nyinaa nsa bɛyɛ den." Ɛna wosii Absalom ntomadan, aban no atifi. Na Absalom kɔɔ n'agya mpenafoɔ no ho, Israel nyinaa anim. Na Ahithophel ɛfo a wotuu n'ano mu te sɛ deɛ obi kɔbisa Nyankopɔn hɔ adeɛ. Na saa na Ahithophel afotuo nyinaa teɛ, ma David ne Absalom.